Na mo ha dwen wayɛ ɔmo ma so hyɛnhyɛn sɛdeɛ ɛse so sekan ɔfrɛ kɔ no ha wɔpo abɛn ne wig sɛ asɔle bi wig. Aha Esther asɛm bɛn na ade abɛda yi. Maame pakyɛ o. Sa na mo ha dwen wayɛ ɔmo ma so hyɛnhyɛn sɛdeɛ ɛse so sekan ɔfrɛ kɔ no ha wɔpo abɛn ne wig sɛ asɔle bi wig. Ɛdeɛ nko. Aha, Esther, asɛm bɛn na ade abɛda yi? Maame pakyɛ o, me ne abranteɛ bi wɔ ba. Ɛna medi kan baa ha sei nti mebaeɛ na mente ne nka, mebaeɛ na metee ne nka. Ɛna ne maame yɛɛ ne sɛ memfa akwadaa no mmra. Wo ne abranteɛ bi wɔ ba na ɛyɛ dɛn? Me ne ne wɔ ba baako but na mente ne nka, na mennim baabi a ɔwɔ nso. Nti last year. Wohyia bɛrima a wo ne no awo? Mpakyɛw. Year bɛn mu? Akora no nineteenth na ɔwɔ three years nti last year na me baa ha sei me ba kɔɔyɛ no na boy no soa mom Last frɛ year me na wofiri he baa ha? Asɛm no a woka me no ma firi yɛntie. western ɛbaa ha time no a na mo wɔ soa me no ɛna me baayɛ nti me baayɛ no ɛnam ɛno so na me de huu boy no soa nti me wɔ na madam no frɛ me na ɔse ma me ma ha biom na anyɛ saa mɛgu wɔn anim ase nti biribi a wɔn bɛka wɔ fie. Asɛm no a ɔka no mente aseɛ o. Asɛm no a ɔka no menhunu deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Sister, wohyiaa barima bi na wo ne no awo Mepakyɛ ɛwɔ. Me ne no wɔ, me na mewɔ wasa dadeɛ so ɛna ɔno nso wɔ gyapa ɛna mehuu no na me ne no woe. Me ne no woe na mente ne nka. Nti mebaa ha sei no akyire, akyire ɛna mebɛtee ne nka. The time no deɛ na Na sesie koraa me ne wo kasa, mennim baabi a wɔwɔ. Nti ne maame no yɛɛ no sɛ memfa ba no mmra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛhu sɛ wɔn ba ni, na akwadaa no nso bɛhu sɛ wɔfiri ha. Na mese yoo, na medii kan kɔeɛ. Mekɔ, Wokɔɔ kuro bɛn so? mekɔɔ kuro Furom wɔ Wase Kuropɔn. Nti mekɔeɛ no, medii one week na mesan baeɛ. Nti mebaeɛ na ma. Wokɔeɛ nso bɛrima no wamma hɔ? Mennim, manhu no. Nti Mekɔɔ hɔ na mesan baa biom na ayɛ sɛ me ne wɔn abɛyɛ free nti na maame ne mama mpo frɛ na me me ne wɔn di nkɔmmɔ. Ɛna madam no maame no ka kyerɛɛ me sɛ sɛ saa deɛ a wɔmma kwan akwadaa no nso na ɔkɔ sukuu memfa no mmra na wɔbue sukuu a na mabɛfa no. Me deɛ ahyɛaseɛ ɔkaeɛ no na me mennye nni firi sɛ me boy no mennim baabi a wɔwɔ ɛna me nso ɔde Akwadaa no ɔyɛ ɔbaa anaa barima? Ɔbaa. Number a mede bɛfrɛ no biaa na ɔde ato blacklist nti me na me mennye nni. Nurse, akwadaa no hwɛ mu koraa wanhwɛ no da. Wanhwɛ no. Nti me maame na ɛka kyerɛɛ me sɛ ma mentwe ba ho manso na wotwe ba ho manso a otiri anyɛ yie a ne yɛakɔku wo ba. Ɛna me deɛ megye Adeɛ bi tuum. afutuo mfa kwan. Nti me bɛ mekɔɔ me maame hɔ wɔ Weston, me nso seesei maba ha, na mekɔɔ me maame hɔ wɔ Weston na mese mede Auntie rekɔma ne nana. Ɛna me maame se wɔn bɛhwɛ no yie na me nso ɔse ɔɔ de wɔnkɔtena hɔ na wɔse wɔrehwɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwadaa no nso bɛkeka wɔn anim na mewɔ mu bie sukuu a na mabɛfa no. Maa mede no ba ɛkɔmaa maame no nyina week so a na me sɛnde no sika. Nti mefrɛ sɛ ɔmo ma me ne no nkasa ɛtɔ da ɔse ɔkɔdi agorɔ ɔkɔyɛ sei na me de na mese ah ma akwadaa a ɔnnuru baabi ɔtumi firi baabi a mowɔ yi kyerɛ baabi a wokɔ yi a woka sɛ ɔkɔdi agorɔ deɛ Ɔse oh ante deɛ ɔbaa wabɛnya nkoraa no bebree di wɔn akyi me deɛ menfa ho nti na wɔn wɔ ayie bi wɔ afrantwo akomadan afrantwo na wɔn se me mmra ayie no bi mantumi ankɔ nti ɛhɔ no na me se mekɔ na makɔhwɛ sɛ ebi sei nti me bɛɛ mfa nsɛ naawɔtwe naawɔtwe mmiɛnsa ne bosome na mekɔɔ hɔ nom sɛ mekɔhwɛ me ba no mekɔɛ manhu me ba no wɔ fie hɔ na mebisaa maame na maame no se ɔyɛ kɔ ayie no Okohuu me bla asɛmasi no, waka hɔ. Nti me nso na. Ma okohuu ne bla asɛmasi bɛn? Okohuu ne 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 sister baako kunu, yɛfrɛ no dɛ Dee, ne ɔno deɛ wokɔ a, nkwadaa no nyinaa pɛ papa no asɛm nti, me deɛ ɔkaeɛ no, sɛ mewɔ hɔ Akwadaa foɔ. no akɔka afrantwe hɔ. Ah, nti ogyaa akwadaa no wɔ hɔ, wamfa no amma wasa no biom. Ei! Nti ɛhɔ na mefrɛɛ, ɛhɔ nso na network nni hɔ, na mekɔgyina baabi a network wɔ, na mefrɛɛ maame no ba baako number wɔ me ho, nti baabi a megyinaeɛ na maame no te hɔ bi, na mese Mafia, Ante ho yɛ? Na ɔse Nyame adom. Na mese mepɛ sɛ me ne Ante kasa. Ɔse Easter ama Ante deɛ ɔnni ha o. Na mese ah maa se wɔn baa ayie no dɛ dɛ agye akwadaa no. Me nso mepɛ sɛ mehu no ntia. Na ɔse oh Ante deɛ ɔnni ha. Na manka nkyerɛ wo sɛ Black Kofi abɛfa Ante. Bɛɛma no a wanhwɛ no da no. Wabɛfa Ante. Na mese ah nti Nyame se anka ɛhɔ deɛ me bo fui. Wo meɛ nkye maame no. Nti mekɔɔeɛ no mankɔ maame no hɔ bio. Na mekɔɔ maame no ba panyini hɔ yɛfrɛ no. Na yɛake bi wɔ kuro no so. Mekɔ na me sister ya mebɛyɛ mebɛyɛ m'asɛm bi complain ama no asɛm no mente aseɛ na ɔse adɛn me nso time a mekɔɛ maame no kaa sɛ na sister no te hɔ bi. Bɛɛma no a wo ne no woi no a wanhwɛ wo one day no a Na ma maame. Wo ankasa na na menim deɛ ha mo. Bɛrima nhwɛ wo hwehwɛ ne mu ɛna ɔkɔ ne nana hɔ na ɔkɔdi akwama bɛrima na ɔhwɛ wo. Na ayɛ dɛn? Maame ne te hɔ bi. Nti hɔ na mese sister me bae sei ne sei na sei ne sei na maame no kae sei ne sei na maame no kaeɛ. Nso mekɔ frɛɛ Maafia bisaa Maafia sɛ auntie ni hɔ. Nti me deɛ sɛ wɔde me ba no akɔma ne ba no a memma me ba ntena ne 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 maame kora hɔnom nti me deɛ meregye me ba. Ɛhɔ a girl no se, Nkwaseasɛm na woka no. Hwɛ! Wo ba no wode no baeɛ no ɔnyɛ yarefoɔ. Na mese, Ah! Ɛba no a me mede no baeɛ no a mode mo ani gye ne ho no, ɛba no yɛ yarefoɔ. Ɛnneɛ na mehia me ba, nti mehia me ba yarefoɔ. Ɛnneɛ Nyame se anka ɛhɔ deɛ me ne no yie bi. Ɔse ɔbɛbo me nso Nyame adom wantumi ammo me. Me deɛ mankasa ɛfiri hɔnom mankɔ hɔ bio. Nti ne soa no a mede asɛm no dii kan baa no a wamma manka asɛm no, Ɛnna mefrɛɛ madam na mekyerɛkyerɛɛ mu nyinaa kyerɛɛ no. Sɛɛ na ɔno mpo adi ka, boy no abɔ maame no amanneɛ sɛ wabɛfa ne ba. Maame no nso nka nkyerɛɛ me. Nti hɔ na maame no reka sɛ, Esther nya aboterɛ na me mpo asɛm no, wofrɛɛ me mpo mayɛ basaa na me deɛ Kofi adi kan aka akyerɛ me sɛ ante wɔ ne hɔ. Na mebisa no sɛ kwan bɛn so na ante hɔ? Ɔse ae, me maame na ɛde no maa me. Nti me deɛ menya aboterɛ. Nti hɔ no meka, na me maame te hɔ bi na me maame gyee phone no. Na maame ne maame no kasa, ɛna maame no ka kyerɛɛ me me maame sɛ ɔnya abotere na ade kye a ɔbɛhu deɛ ɛrekɔ biara. Mehwɛɛ anim ara bɛyɛ bosome mante hwee na me ara mefrɛɛ maame no, na mefrɛ a ɔmfa nti mefrɛɛ m'akumaa no baako ɛna mese ka kyerɛ wo maame sɛ mɛkɔ akɔyɛ case ama policefoɔ aba mu na sɛ policefoɔ ba mu a baabi a me ba no wɔ no mɛhu firi sɛ wo se wonim baabi a wo ba no wɔ Nso o busuani biara nso ɔnim baabi a bla boy no wɔ. Ɛyɛ dɛn na wohuu no a wode me ba maa no? Na me deɛ maa mekaa sei. Na maame no afrɛ ne ba baako aka akyerɛ no sɛ ɔnka nkyerɛ no sɛ memfa no nkɔ court na court mmom na ɔbɛba. Na mefrɛ no please frɛ no koraa ma. Ɛna mese neɛ saa deɛ a mede no bɛkɔ yɛ hɔ ahemfie tɛtrɛtɛ hɔ wɔ Akuropɔn. Ɔka kyerɛɛ me sɛ menyɛ no ntɛm. Na ɔno mpo deɛ ɔbɛn me Akuropɔn sene me. Ɛna mese you. Ma mahwɛ ara sɛ ɛkɔ bɛyɛ bosome num me ba no mentee ne nka. Mentee ne nka. Last month na ma maame frɛ boy no papa. Boy no papa se wɔn wɔ ayie bi mu nti ɔba a ɔbɛfrɛ maame bɛpem nnɛ. Wɔn de akora no kɔɛ bosome sɛn ni? Memfa no sɛ five months ni ni Wo mentee ne ne wo ba no nka. nkasaa da? Me ne no So ɔte nkasaa ase sɛ da. owuo? Meyi n'ani three days na mehu sɛ ne papa de no abɛtwa start. Hwɛ deɛ ɔkyerɛ. Ɛna mefrɛ maame sɛ afei na mekaa sɛ mesan aba ha sei no mahu sɛ Kofi de me ba no abɛtwa start. Na ne sista nso adi kan aka akyerɛ me sɛ me mehu me ba no koraa a, m'ani bɛgye kɛkɛ. Hello? Wo na n'ani bɛgye a, ɛyɛ wei ɛyɛ kasa. Ma, Sɛ nipa no bɛte aseɛ. Nyame se Na deɛ yɛnka. moyɛ deɛ sɛ asɛm awie akwadaa no. Di Nyame. Kofi no moamfa ne foto ama. Ma, menni ne, ɛno nti koraa na ma Na ɛneɛ saa no asɛm wei no asɛm a case wabɛtra no first bɛyɛ dɛ. one no ma, Bɛyɛ dɛ mɛ, yɛbɛyɛ dɛ. ɔ, maame no a manni Wonni akyire wo ba no. no picture, wonni. Oh, me ba no deɛ mewɔ ne Na pictures. wo boy no a wagye wo ba dwane no wonni ne picture nti seesei no me meyɛ dɛn na makɔhwehwɛ no ama wo? Mensɔre nkɔbɔ dawuro. Ei, mo ba a adwuma no yɛyɛ ama mo but ɛsɛ sɛ mo nso moboa mo ho o. Wohu no ɔde wabɛ ayɛ start no wontwe. Wo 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 wonyɛ. Wontwe ne picture no. Hmm. Eti boy no ntumi mfrɛ wo nka biribiara nkyerɛ wo Ma, bosome bi. numbers three a mede frɛ no nyinaa ɔde ne nyinaa ato blacklist. Hello. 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 W'asɛm no deɛ sesei no menim deɛ mekɔyɛ a mekɔgye wo ba ma wo. Bɛrima no ɛwɔ picture ne yɛde ato so seesie a nkurɔfoɔ bɛhu abɔ ne gya sɛ masa deɛ nkwasasɛm na wodie no na wonim ne picture aba sɛ agye wo ba wonim baabi korɔ nso ɔwɔ nti mɛyɛ dɛn na makɔgye na makɔhwehwɛ no ama. Hello. Hello, good evening. Good evening, Kofi Mpacho ate sɛn? Nyankopɔn adaro ma na ase. Me ho yɛ paa, wo maame yɛfrɛ me ɔhene ni. Mekasa firi Kumase Sompa TV so. Mm-hmm. Ababaawa bi yɛfrɛ no Esther Gyasi. Wɔse Awurade akyɛ mo abaayewa fɛfɛɛfɛ. Akwadaa, uh, wafa akwadaa no five months ni. Ɔne ne ba nkasa da. Wɔnim baabi a wowɔ. Kofi, saa deɛ, maame, emu ɔya. Maame, maame fa kyɛw tie me. Ɔno se ma fa ne ba sɛ five years. Five months. Maame pa kyɛw nyɛ me na mekɔfa akwadaa no. Na Deɛ ɛteɛ ne sɛ, na akora no wɔ ne hɔ. Ɛna ɔde akora no kɔmaa me maame, ɔno na ɛde akora no yɛɛ dɛ, ɛde kɔe. So ɔse ɔkɔdi akɔ ama? Ɔse sɛ? Ɔse wo maame sɛ akwadaa no mɛdi akɔ ama na n'ani nkeka wɔ ɔmo anim. Ɛna ɔno nso yɛɛ saa pɛpɛɛpɛ. Maame mepa kyɛw tie me. Metie o. Mepa kyɛw tie me. Sɛ ohia ne ba no a, mede ne ba no bɛbrɛ no. Akwadaa no menyɛ no hwee. Kofi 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 nyabotrɛ ɔn sɛ 5 months ɔbaatan ɔne ne ba nkasa da ɛnyɛ sɛ kwan papa so a ɔde ne kwan kora no ɔne ne ba ne nkasa na ɔhu sɛ ne ba no ho yɛ na to so ampa sɛ fa yɛde picture to TV so sɛsi a yɛbɛkyew sɛ wawie akɔdaa no but ɛyɛ wo baa nti ɛyɛ kasa. Baa maa meme so deɛ Nyankopɔn hata so ɔkora sɛ meme nwi akora no. Na bosome num na ɔbaatan ne ne ba nkasa a ɛyɛ papa wɔse ne number bia wa blacklist no aw. Obie n'ano a me ne atwafoɔ sɛ m'abusuafoɔ atwafoɔ no ade kyerɛ yɛ ɔpɛ sɛ ɔfrɛ me. Ɔfrɛ wa na ɔdi w'atɛm meboa. Mepɛ Nyankopɔn ka m'akyi a mehu da bisa no. Wonka nɔkorɛ o. Wobɛdi atɛm gay a wɔte. Wonka nɔkorɛ o. Maame mpakyɛ hɛ sɛ saa na ɔyɛ me sɛ ma nyɛ saa na ɛyɛ sɛ mo nim sɛ ma waka akyerɛ me. Akora no akora no. Wode mate. Bra Kofi etie sɛ wɔdi w'atɛm sɛ wɔnni w'atɛm nokorɛ ne yɛde yɛ adwuma deɛ di kan ɔsɛ akwadaa no woanhwɛ no ɛno kora deɛ wɔde ato baabi wo maame mo yɛɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu akwadaa no wadi nokorɛ wɔde akwadaa no akɔma ɔnana kɔdi akɔ ama ti sɛ wo maame de akwadaa no ma wo na 5 months ɔbaatan ohun ne ba yɛbɛtumi ama police fo akɔkye wo maame na baabi a ne ba no wɔ no ma kyerɛ ɛyɛ simple eti sɛ wompɛ sɛ saa bɛsi a ma ne nya access to ne ba no wɔn ho akwadaa no ase tena mu na ɔno apɛ sɛ ɛyɛ wayɛ akwadaa no kama ne papa na wohwɛ na kama na koraa deɛ wei deɛ yɛ kidnapping o yɛyɛ case sisi a wo maame yɛbɛkye no. Busa ne sɛ ɔno ɔno ho time ɔno ɔno ho time ɔde akwadaa no kɔmaa no no. Mimi ni time by wo a woyɛ wo a wokɔ night day and night no wo deɛ wowɔ time day and night no wowɔ time. Kofi e Kofi sɛ sɛ dabɛn dabɛn na babaawa na ɔmɛhwɛ ne ba wo deɛ ɔmɛgye ne korɔ ɔmɛhwɛ sɛdeɛ akwadaa ne ho teɛ busu busu. Bàtà mi de akwadaa ne mepatɔ mi wɔ baabi a meyɛ adwuma nti no wɔma me ayi mɛma wɔn de akwadaa no abrɛ no. Yɛma wo dabɛn yi. Wɔdɛ mpatɔ mi ba ɛkuro de si ɛma mi. Kofi yɛhwɛ w'anim akɔpem ɛpena da yɛante wo nka bɛma police fo akɔkye wo maame yɛkye wo maame deɛ a baabi akora ɔno ahu ne ba a yɛbɛhu no mu nyini firi so ɛde asɛm hunu no no ɔbaatan fa wo nso wano ɔyɛ asesa na mo ha twɛn wayɛ ɔmo ma so hyɛnhyɛn sɛdeɛ ɛsɛ so sekan ɔfrɛ kɔ no ha wɔboa bɛn ne wig sɛ asɔle bi wig ɛdeɛ nko wohwɛ n'ano a wobɛdi atɛm ankasa Mr. Champo kasa abra wo. Hello. Hello, mama. Wɔwɔ me ma hɛn. Ɛti o. Na wo te sɛ yi. Awurade ne mo mpa yi. Maame, wasi di asɛm abɛda yɛ sɛ te saa deɛ a ɛntwa yie o. Ah, ma mpa so. Wɔde ka ne sɛ. Wɔse wokaa sɛ ɔmfa akwaraa ne mmra wo na yɛ a wabɛdi akɔ ama n'ani akeka w'anim ɛna ɔde akwadaa ne baeɛ afei deɛ mo se mo baa yie bi wɔ akoma da afrantwe wabɛgya akwadaa no wɔ hɔ ɔhwehwɛ mu sɛ ɛna nte saa wode akwadaa no ama ne papa wɔ berɛ a ɔno ɔbaatan abosome num wɔne ne ba no nkasa ada wɔnim baabi a ne ba no wɔ ɛba saa deɛ ama me yɛbɛtumi akyew sɛ yɛ kidnapping sɛ te saa bia no wɔboa. Mama mepakyɛw wadaworoma ɛkyerɛ deɛ me baabi a akwadaa no wɔteɛ koraa no na menim hɔ me mamfrɛ no sɛ saa berɛ koraa na mewɔ me kurom akoma da afira nkyɛn ɛyɛ awoɔ da bi sɛ yaa ɛna wɔde akwadaa no kɔɔ yɛ akura ase eti wɔkɔɔyɛ no me koraa na menim hɔ na mewɔ ha ɛna me ma no frɛ me sɛ ɛɛ ama ɛde akwadaa no aba sɛ wɔde ne brɛ me ɛnam so so wɔde ne brɛ me deɛ a mɛgye no eti sɛ mebi hɔ a wɔn mfa akwadaa no nyɛ dɛ ɛntena ase na meba wama maame firi ha kɔɔe ɛkɔtoo no ansa na wama no wɔgya akwadaa no hɔ akɔ agya akwadaa no wɔgya no hɔ akɔ no na wɔsu ne tuo korokorokakorokoroka. Nanso baatan no a wɔn nnɛ wɔabɛgyina hɔ reka wɔn no, wankae sɛ ne ba no yɛ wei nti wɔde no rekɔ. Akwadaa, mekɔ kɛtɛ so a menna. Ebini ne Awurade Nyankopɔn, mese, ebi ne Nyankopɔn deɛ, sɛ wode wo ho to no so a, sɛ nyɛ saa anka ama kwan wei a ɔnam soɔ no, nka deɛ a nka asɛm baako pɛ. Ante, ante, wo deɛ nya koma, koma koma to yam na gyina. Hey, wo de akwadaa no kɔɔ fie na wase wɔ hɔ. Mama, ɛno nti na meka sɛ. Mebisa w'asɛm yi ma no. Wo de wo ba no kɔɛ sɛ ɔde kɔma w'ase no na w'ase. Na me, saa Yawoda no na mennim sɛ maame no nni hɔ. Adɛn na akɔɛ no ɔnni hɔ, wamfa w'adeɛ ankɔ na wogyaa no wɔ hɔ? Mannya no hɔ, ma. Na woyɛ dɛn? Wo se w'ase no fa akwadaa no Ma, mekɔeɛ na maame no nni hɔ no. Maame ei, Oh. ma menkasa. Wo baeɛ woabɛtena aka wo deɛ dɛdɛɛdɛ, woahu sɛ maame yi ɛreyi wo kiss wo ho wo so. Ɔbaatan a wode wo ba rekɔma w'ase, ɔnni hɔ. Wɔkɔ ayie. Wode no gyaa hwan? Mamfa no annya. Na woyɛɛ dɛn? Metwɛn ara maa maame no baeɛ. Ɛdeɛn nti na na wo sɛ wode akwadaa no rekɔ? Maame no, ɔfrɛ wo sɛ fa akwadaa brɛ no. Maame no ka sɛ wamfrɛ me a, ɔnyɛ nɔkorɛkafoɔ. Mama, Nyame bɛtua Ma, wo ka. ɛno nti na me, asɛm wei a meka nti, wobɛgye adi sɛ n'akumaa no mpo a ɛnam ne so maa mehuu, menya, ne ba no Wɔse wo frɛeɛ no. nkɔ nyinaa, wo ba no resu, ɛso wohyɛ Ma, w'anom gya maame akwadaa no, no. asɛm wei a maame no ka no, ɔnyɛ nɔkorɛkafoɔ. Hɛ, woyare Maame wɔ, no, ma, me, woanyɛ nokorɛkafoɔ. ma, Maase wadu wei a maame asɛm wei a wɔka yi hwɛ sɛ wɔbɛka nyame a ɔhata wei so ɛna ɔkora a mama sɛ wɔbɛka nyame a ɔhata wei ɛso na ɔkora a ɔnka nyame so na ɔkora meme kɔ na me ba ne nsu wo mpo woka kyerɛ me sɛ ntetee a meme de ama me ba no meme gya ne hɔ a na ɔbɛyɛ mmɔbɔ ɛna mebisa wo saa dɛn na wo se meme de kalipo ne drinks ne nam hyɛ me ba na me so ɛnte saa ɔno atu ante kɔm de na na ɔbɛsu Nti sɛ wɔsɔre. Eti akwadaa no paa wode ne kɔɛ sɛ ɔkɔtena ne nana hɔ anaa. Maame maame na ma maame na maame maase na ɔkasa no. Wosɛ sɛ wo ma yɛ sɛn. Maame ma yɛ four. Deɛ ɛhyɛ mu ka ho a five. Five. Eti wokɔgye wei na bɛka ho wode yɛ dɛn. Ma mepɛ m'adeɛ efi sɛ kwan na maame no faa so de ba no maa ne ba no mente aseɛ nti na megye me ba. Maame no ara na maa mede akwadaa no baeɛ. Hwɛ, ne mmammaa nyinaa yɛ m'adansefoɔ. Sɛ maame no, nyɛ wɔn maame na ɔdi wɔn tire ɛna wɔbɛka saa asɛm no a, ma nka ne mma no nyinaa bɛka. Hwɛ, nka ne mma no nyinaa, ebia wɔn maame na wɔn suro no. Wura, ante, wɔde akwadaa no baeɛ na akwadaa no yare anaa? Mepaakyɛ wɔbaeɛ no ɔnyare. Ah, enti seesei. Wɔde akwadaa, mepaakyɛ mama, mepaakyɛw, wɔde akwadaa no brɛ me no. Na akwadaa no nyare. Na akwadaa no, Nyankopɔn hata soro nyina Yahweh ɛna bɛdi me ne ama ntam asɛm. Mhm. Akwadaa no wɔkɔɔyɛ no, wɔbaeɛ no wɔkɔɔyɛ no, ɔbaa hɔ wɔyɛ a na ɔde nufoɔ ahyɛ akwadaa no anum na akwadaa no nnɔm. Ɛna ɔka kyerɛ sɛ ama akwadaa wɔ akyi a wohyɛ na wobɛgya no wɔ me soɔ no, wobɛha me. Ampa akwadaa no wɔfitiiɛ no, ɔkɔɔyɛ no, da bia akwadaa yi kɔ kɛtɛ so a wɔne kɛtɛ so. Medɔ Nyankopɔn, mentwa torɔ nto nipa so da. Enti akwadaa no sɛdeɛ na wasi yɛ no, ɛne yɛbaa yie wɔ ha sɛ me kurom. Enti mebaa me kurom no, ɛna wɔ papa baa bi, ɛna ɔbɛhunu akwadaa no na ɔse, ma, ɛsɛ akwadaa yi, ɛhɔ sukuu biara ni hɔ. Me nso mentumi mfa no nkɔ sukuu. Enti saa na ɛteɛ deɛ a memfa no ma no, na ɔmfa akwadaa no nkɔto sukuu. Sɛ sɛ akwadaa no kɔ sukuu, Ante, akwadaa no, ante, ante, mepatwa, wɔwo me akwadaa no fie sɛn? Ɔno mfie mmienu koraa, wɔno koraa hɔ kurom hɔ ɔde ah. baayɛ no, obiara kasa sɛ wɔyɛ baata. Ante, ante, na kyerɛ sɛ akwadaa na pɛkyɛɛ saa no na ɔde ne nkɔma ne nana sɛ ɔnyɛ ne dɛn. Meme ka sɛ akwadaa ah, wɔnyi koraa, ɔkɔ sukuu a wama kwan. Mama, mama, asɛm a maame yi ka yi, ɛwɔ sɛ mama. Wode ne kɔɔyɛ no wanya bosome, wanya sɛn. Me ba no wɔ 2 years or 2 years 7 months 6 months ɛna me de ne kɔɔyɛ. Me ba no wɔkɔ school afe ne fa. Me tɔma mo wɔ ayi a me ba yɛ nyina na akwadaa ne kɔ school. Hwɛ maame na na ka. Ah, Nkura num no, wɔne mmarima sɛn na awo. Ma me ne nipa mmiɛnsa na awo. Nkura num no. Nipa kyan. Seesei paa no, akwadaa 2.5 years o sɛn na wotɔtoo ne twene wase so no na wosi saa akwadaa no ɔ me me fi sɛ akwadaa a wanyini a ɔkɔ a wama kwan. Akwadaa no wankɔ maame no anka nkyerɛ me sɛ akwadaa no bɛtena hɔ o asɛm no a wɔka no yɛyɛ me nwanwa akwadaa no ankɔ ma asɛm a ma hwɛ ne n'akumaa no a wɔka no me n'akumaa no mpo yɛ me danseni maame ne mma no mmaa no mpo yɛ m'adansefoɔ asɛm wɔ yɛ ama ase ne ka no. Awuraa akwadaa pɛkyɛɛ saa no. Wode no kɔ kɔgyaa no wɔ hɔ sɛ deɛn? Mama, me ba no, sɛ watie deɛ maa me ɔkaeɛ a mede ɛba no kɔeɛ no. Ɛba ne nnom nofoɔ, one, wɔnnom nofoɔ. Me ba no ne wɔkɔ sukuu. M'ase no ara mpo ka kyerɛɛ me sɛ ɔnnye nni sɛ ne ba no kɔ sukuu. Kasa nso ne ne nyɛ mu no, m'as, ayi, boy no soa na wɔfrɛɛ me no, se wama me sika sɛ memfa ma akwadaa no nkɔ sukuu nso ɔnhu sɛ akwadaa no kɔ sukuu. Bisa maame no sɛ meboa a, mede sukuu ataale koraa, sukuu a akwadaa no kɔ ataale kaa ne ho Wo ɛna ba mede wo ba kɔkyerɛ sɛ sukuu me ataare ba a no kɔ wɔn sukuu. ɔgye na ɛhyɛ sukuu ataare abobɔ ho a wode baa hɔ. Ɛno na ade Sese baa ma wo sukuu wɔn ataare koro nkwadaa bi a num ɛhyɛ akwadaa no. wo ba wo nkwadaa num obi agye baako de ne kɔ sukuu ama Maa, daabi. ɛkwan a bɛrima no bɛfaeɛ no na ɛnyɛ yɛne ne bɛkasa na wahwɛ no no still wokɔgye no abɛpii so. Maa, tie o, me, deɛ nti a ɛmaa mebaa Ante ha sei no, ante sɛ. me maame ei ɔwɔ me Ma. mo Me. momfa no adeɛ ma no wae. Na yɛde bɛma no yɛn nan nie yɛn nsa nie. Momfa no adeɛ ma no. Akwadaa no yɛde no bɛbrɛ no. Yɛde no brɛ no a ne ho gu so gu kra a wɔmfa. Nyame nso nti Me biribi ma nyɛ mo no. ma mo du. Me Nyankopɔn nso nananom nti kɔ biribiara so. nyɛ no. Enti menhyia no. Nyame nso Enti nti nnɛ, biribiara nyɛ no. ɛfiri kyerɛ Wo ara kɔsi na a woka wɔmmrɛ kyerɛ me sɛ, Asantew abɛfa wo me ba. ara na woka kyerɛ me sɛ, Yɛn wo wo nananom ba no, abɛfa wonhu wo ba no mpo, ɛnam me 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 so na wo ba abɛhu wo ba barima no. Enti sɛ mema akwadaa no firi mo nkyɛn a, ɛmmoa. Enti akwadaa no na ɛbɛma woabɛhu wo ba Akwadaa no. no sua ama. Ma, maame, me, memfa me ba mfeɛ mmienu a ɔkɔ mfeɛ mmiɛnsa, 19 fo yi ara na ɔbɛnya mfeɛ mmiɛnsa, me nka mente ne nkɔma no. Mese, Ɛnyɛ saa kwan no na maame, maame no ne me ama kaeɛ. wei Mama, ama wɔgyina hɔ hwɛ no, akwadaa no a ama mede no wei kɔeɛ agya no, wɔ bisa maame no a wɔbɛkae ɔkasa saa, no, ase ne sɛ, wɔbɛkae, mensɛnde ama mensɛnde bɛkae akwadaa no mmarima sika. saa, Mekɔhuu sɛ ama wɔde akwadaa no wɔbɛkae bɛrima ama me ba no, saa, ɛna me, ama. mamfrɛ wɔn bio mansɛnde akwadaa no sika. Ɔna ɛkasa, ne kunu koraa, last time deɛ a mesɛndeeɛ Me no, akwadaa no ɔkɔsii kɔ ne wo kunu hɔ so. koraa no, na atumi kyerɛ me Ɔkɔsii kasa ne me kunu sɛ so, ne akwadaa kunu no na ɛmaa yare, n'adwene baa so ɛnam sɛ sɛ ɔka akwadaa no kyerɛ me nni sɛ wɔn me ba nkyɛn. bɔ ne ti, Ne na kunu na metumi ɛmaa ka n'adwene to baa so sika sɛ akwadaa no de nni kyerɛ wɔn akwadaa nkyɛn. no. Na sɛ nka me wo se mede ba abla wo na sɛ me me bɛko ba no ama wo na mede no aba. Nka me san frɛ wo sɛ wɔsɛ na masɛnde akwadaa no chop money. Mesɛnde akwadaa no chop week bia na mesɛnde ne 100 cedis. Week bia yɛwɔ da sɛ na mefrɛ wo phone so a menya wo. Ante. Ante ei. Ɛkwan a Kofi bɛfa akwadaa no na ɛntwa yie. Ɔnim ho hwee, abosome num ɔntee ne ba nka. But sɛ akwadaa ɔnya mfie mmiɛnsa a wɔno nso de ne brɛ mo no, wanyɛ ade menim adwene kora na ɛwɔ ne tirim. Eti ante, monka na nteaseɛ nyɛ adwuma na mo deɛ momfa akwadaa no ma no na Kofi wɔnyɛ n'asɛdeɛ na asomdwoeɛ mmra. Mama wadaworoma Mese wɔmmɛfa ne ba. Seesei akwadaa Wɔn no na de wɔne no na brɛɛ me. wɔmmra wɔ Enti wɔmmɛfa ne ba. wɔmmra wɔ hɔ mmɛfa Yɛn no nan ne anaa? yɛn nsa ni. Yoo. Me me ne kuro na ne mami ayaw. Ante Ɛnananom abu me so. ante Enti wɔmmɛfa ne ba nkɔ. wɔmmra wɔ hɔ mmɛfa akwadaa no anaa? Ae, wɔhunu sɛ akwadaa no, obiara hunu sɛ woyɛ me danseni sɛ akwadaa no nyɛ me ba no na ɛne no woeɛ. Enti nyɛ me ba ne ba no no. Ee, ante Enti wɔmmɛfa n'adeɛ nkɔ. ante asɛm bɛn na woka no? Nyɛ wo ba ne ba a? Ae, Na ɛnyɛ ne ba no sɛ yɛ na ne ba a, Sɛ ɛyɛ ne ba a, anka ɔno ara na tutuu ne nan de no brɛɛ me. Ɛnna akwadaa no no, ɔsɛ baabi a akuraase hɔ a yɛhyɛ, na akwadaa sukuu nni hɔ a wɔntumi nkɔ. Na sɛ nka papa no abɛfa n'adeɛ ahyɛ no a, anka wɔmfa yɛn nkɔ nkyiri. Ebi akyire wɔ sɛ ɔde me bɛkɔ Asuapɔn manhene manhene hɔ. Menni sika. Ɔde me bɛkɔ Tɛtrɛtɛ hɔ, menni bi. Ɔbɛbɔ me dua. Ɔbɛbɔ me ba dua. Ne nyinaa no, ɛso atwa. Wɔbɛfa ne ba. Ante, eti wɔn mmla da bɛyi. Mepatwa wo deɛ ɛdua da a wɔn mmla mɛfa ne ba mewɔ akoma da atwo wɔn wɔn mɛfa ne ba. Yɛda ase. Asɛm atwa. Ɔsi adwa da kɔfa aba. Asɛm atwa na fa ne ka ho. Sister. Mepatwa mama. Ante. Sɛsɛ na ɔwɔ ate aseɛ sɛ akwadaa no sɛ yɛ ne papa no no a ɛnka wɔn wura akye. Enti sɛ sɛ wɔhu sɛ wɔkɔdii Dabi, ɛna ɔde ante, bɛhyɛɛ me ba sɛ ante, mfa ante, me ba ante, mmɛhyɛ adafo. ante, Enti ante, seesei no, hey. akwadaa no ɔmfiri yɛn nkyɛn a, nyɛ me ba no ba ne ne bie. Ɛno deɛ woboa, wontumi nka saa nti Mama, gyae, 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 mama, gyae, gyae deɛ ɛneɛ, woka no. yoo, Gyae deɛ yoo, woka no. ɛneɛ mama, Gyae, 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 mama, gyae, maame gyae. Gyae deɛ woka mama, no. Sɛ wopɛ sɛ wohunu mate sɛ mama. ɛnyɛ ne ba deɛ a, ɔnkɔyɛ DNA. Ɔkɔyɛ DNA na ɛnyɛ ne ba adeɛ fine. Na ɔnkɔyɛ DNA no deɛ, ɔmfa ne ba ma no na ɔnyɛ n'asɛdeɛ. Mama, Deɛ mama wode, mepaakyɛw baabi a pii, wotwetwe asɛm mepaakyɛw no kɔ no, pii, ɛnyɛ ante. mepaakyɛw pii, me meyɛ baatan, sɛbi sɛbi mpɛ aduasa, wo nso yɛ baatan. Enti saa adeɛ no a abaayaa no wɔyɛ no, ɛfata sɛ wɔyɛ saa adeɛ no? Ante, yɛaka ne mfomsoɔ akyerɛ no sɛ. Wanyɛ ade. Ɛkwan a mo nso mode akwadaa no maa ne papa a ɔbaatan no nyɛ aware no, ɛno nso nyɛ. Susu ampa sɛ abosome num, ɔbaatan ɔntee ne ba nka, ɔnnim baabi a ne ba wɔ. Maame, Wɔ yɛfrɛɛ no, yɛfrɛɛ no sɛ ɔmmra bɛhwɛ no, ɛna waba, ɔse wahia ne ba. Ɛna me nso nyɛ na mede no kɔe, me menim ne kurom, Maame ne baabi a ɔte. Ɛdwoada, Wɔn deɛ mekyerɛɛ no m'akyi, Ɛdwoada, ɔba ɛma abɛfa no ne huu ba, m'akyi. ɔbɛfa ne Enti ba, ɔmmɛfa ne bɛrima no ba, bɛhwɛ no, Nyame wawo yɛ wie adom a, a, Dwoada, mmra bɛhyɛ ne ɔmmɛfa ne pɛɛte. ba. Yɛda ase, yi no firi so. Abrampa brɛ mu. Anadwo bi na ɔbae sɛ ɔba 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 bɛda yɛn hɔnom. Nti yɛda hɔnom ara anadwo no na ɔse ɔrebɛyɛ ade bi ama yɛahwɛ. Ɛna mese okay. Yɛn boys no nyinaa sɛ okay wode ɔnyɛ na yɛnhwɛ. Ampa ara ɔ like yɛhui no ɔde ne nsa nenanenam ne ne bɛrima ho. Ɔtwetwe ne bɛrima ara na ne sperm ba abɔnten. Enti daa anadwo no a ɔyɛɛ maa sperm no baeɛ no, obiara amfa n'adwene ankɔ hɔnom. Yɛde yɛn adwene firi so ne yɛdaeɛ. Enti me following day anɔpa anɔpa na na medware. Enti me me megu so dware a na me sapo a ɛ towel ɛ yɛka no sɛ sam samina ɛwɔ mu no ɛkaa me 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 bɛrima no. Ɛka ɛkaa me me bɛrima no ano ɛno ano no na na me sperm ɛbaeɛ. Ɛfiri hɔ. Hello. Hello, my lady. Good afternoon. Afternoon, Papa. Mo wudi di an wayɛ no ho. Awia deɛ my lady wadaworo ma mepa sɛ moboa me kakra. Mayɛ adeɛ bi anu me ho paa na mede to mo anim na sɛ menya mmoa a. Wadaworo ma adeɛ na wayɛ kyerɛ mu kyerɛ ne. Mepakyɛw me ne me yere wɔ baabi, memmɔ baabi koro din. Na yɛwɔ hɔ a yɛtaa hu sɛ woman bi ɔnyem na ɔkasakasa, ɔkasakasa asɛ n'adwene nyɛ adwuma no sɛbi o. Ao. Nti da koro yɛwɔ hɔ a na yɛhuu sɛ awo aka no. Ɛna me ne me yere nyinaa de no kɔɔ hospital ɛna ɔkɔwoeɛ. Ɔkɔwoo abaayewa fɛfɛfɛfɛfɛ kamakama paa, my lady. Nti ɛsiane sɛ na ɔkasakasa na n'adwene nyɛ adwuma nti no, me ne nɛɛse no hyehyɛɛ ho na yɛtɔn akwadaa no maa obi. Na firi hɔ kɔ no, saa na lady maame no ɔne ne kunu kasakasa kakrakra na aba wɔn ntam nti na ama ayɛ sɛ ɔkasakasa ayɛ sɛ wabɔ dam no. Nti akyire no a n'ani baa ne ho soɔ no, waba yɛn ntam hɔ a ɔrehwehwɛ me apɛ ne ba. Mehuu wɔn no ne sɛdeɛ maame no ne n'abusuafoɔ nam ntam hɔ no, my lady, ayɛ sɛ Manu me ho ara ma deɛ meyɛeɛ no. Na berɛ a woanu wo ho a, ka kyerɛ wɔn na kɔgye ne ba ma nnɛ. My lady, nipa ko a ɔtɔ akwadaa no so, yɛnnim no, ɔde no kɔ. Me ne nurse no na ɛhyehyɛɛ no, yɛnnim baabi a ɔfiri. Na sɛ asɛm no adi bɛyɛ mfie sɛn? Ɔbɛyɛ 3 months mu a ni, my lady. Oh! Na sɛ wei deɛ nkyɛe. Eti ɔbaa no ne n'abusuafoɔ aba ntam hɔ. Mepakyɛw ahe. Na wohwɛ a kyerɛ sɛ afei na maame no n'ani so ate no. Mepakyɛw ahe my lady. Eyi na abrampa sɛm di ano ɔdi no. Eti bere a wobɛyɛ ne dɛn ne yɛ deɛ wei deɛ mmoa bɛn sɛ agye sɛ yɛ ma polisifoɔ ah, kyew. Anaa. My lady ne nti a mede abɛda mo mesrɛ mo mo adaworo ma mo mmoa me. Wei deɛ sɛ bere a yɛ criminal offence yɛ o. Tí a kyerɛ de wokɔ ɛyɛ police station anaa. Ɛɛ. Asɛ hɔ no deɛ wayɛ din. Wayɛ din. Ɛma ne du ɔgye sɛn? Abrampa nso gyagya asɛm ɔgye sɛ deɛ ade kɔ akɔtua no akɔgye akora no. Oh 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 awadeɛ mu nsɛm yi. Nneɛma abɔ afa ne ne tiri mu ooo. Hmm, Abide, because in this case yi deɛ, wei deɛ yɛ police case. Ɛsɛ invite ne ma ne ba, ogyina so. Hello. Pasha, hello my lady. Mepakyɛ wobɛtumi abɛhu me wukuada. Mepakyɛ my lady mate, that's it. Kevin fa number no, wama yɛn mfrɛ no. Na wukuada yɛne ne nhyia na hospital korɔ no yɛnkɔ nkɔbusa busa nurse no. Wei yɛ simple na abrampa. Gye sɛ bɛyɛ police case. Yɛkye nurse no a. Baabi a obi a yɛnya no. Na ebi nya no. Ne po nurse ni ɔkɔtɔn akwadaa deɛ so onim baabi kura ɔkɔtɔn. Onim nipa ɔtɔn no ma no. Ei ɛyɛ a na nkurɔfoɔ fi sɛ saa asɛm no ɛnyɛ nokorɛ. Ɔn sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɔn sɛ ɛyɛ nokorɛ nursefoɔ binom ɛnyɛ wɔn nyina bi yɛ adwuma paa na ebi nso atete atɔ mu. Yɛkɔ ahoma no sɛ hɔ a. Hello. Hello mama. Ɔba pa ma odin deɛ na wayɛ no ho a wonya ayɛ anka woanyɛ. Mepaakyɛw me ne bɛrima me guy bi te na ɛma yɛwɔ ba na mepaakyɛw yɛte no ɛɛ ɔka kyerɛ me sɛ nkyɛ ɔpɛ sɛ yɛnka sɛ na ɛbɛyɛ a yɛne yɛn nsete. Ɔka sɛ monyɛ den. Mepaakyɛw sɛ. Wo se wo ne bɛrima bi na ɛwɔ hɔ na ɛyɛ dɛn? Me ne no tenaeɛ, me ne no tenaeɛ kyɛɛ paa ma yɛwoo baako. Yɛwoo baako yi wieeɛ no, yɛwɔ hɔnom no ara na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔmpɛ sɛ yɛn ntam bɛte, ɔpɛ sɛ yɛnware nti no, ɔka kyerɛɛ me sɛ asɛm a ɔbɛka no mɛka bi ngu n'akyi. Ɔse monka Nti ntam. ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ me megyae no a, da koro manka ammɔ me tirim. Ɛna me nso mekaa bi de kyerɛɛ no. Na adɛn na yɛ na wo so gyaa na kaa mo na adɛn na yɛ na mo agyi bi sei wo gyaa na kaa mo wɔn nso gyaa wa kaa mo eti sɛ sɛ mo agyae. Wobɛhyɛ ɛne ɛkyɛ sɛ nea te plate abɛbɔ. Ɛbi a mɛyɛ biara ɛnkɔ so biara sɛ menya so kakra kakra na yareɛ na mbrasa na ɔyɛ saa bi a mɛyɛ biara. Sɛ mekae asɛm no a, na me yam ahye me. Na berɛ a moregyae no, saa ntam no a mokaeɛ no, moansɛe no? Mpakyɛw, daabi. Saa tam a moreka ntam no, na wɔ mfie sɛn? Mpakyɛw, na mewɔ sɛ 15, yeah, 16, 17. Na ɛyɛ a na mofii sɛ mmarima no a mo ne wɔn retwe mpena no, wɔn na mobɛwale wɔn anaa? Ei! Fa ne namba ɛ na paa ɛmɛyi kaa ne mfiri n'anim wɔ kwan mu na ɛbɛbɔ no aku no. Deɛ ɛgyegye ba no deɛ bɛhyia tikulete nnua gu so abɔ no aku no. Ei, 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 ei. Hello? Hello? Hello. Ɔbaa paa ma odin deɛ na wayɛ no ho a wonya ayɛ anka woanyɛ koraa. Wei deɛ mɔmi. Mema mo nyinaa mo good evening. Good evening. My lady, mewɔ ababaawa a mewɔ 21 years. Na me ne me maame ne me papa ne te. Wɔn yɛ very very secured of us. Me nuanom yɛyɛ nine, yɛyɛ four. Na me nua a me medi n'akyi, mekyerɛ mu a me bra panyin. Paatwɔ wafa me, ɔne ma da. Wo bra a wodi n'akyi afa wo ne wada? Paatwɔ ae. Adɛn na wosua? Mpakyɛw daabi. Na ɛyɛ dɛn na ama akwan ne wo reyɛ saa? Ma mpakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ obiara wɔ ne dan, obiara tumi kɔ ne yɔnko dɛm, sɛ me deɛ menim sɛ me nua no no, nti ɔto hyɛ me so wɔ berɛ a me maame ne me papa obiara nni fie, me nua Adɛn wo nua no sɛbi ɛsɔn wɔnom wii? Mpakyɛw ɔnom wii, n'ani da hɔ paa my lady. Na nti wantumi anyɛ dede koraa? My lady, sɛdeɛ yɛ fie hɔnom te, ayɛ sɛ yɛa yɛ fie ne yɛne obiara nni hɔ nti sɛ ebia pɔɔpii mo pue saa na me nuanom nso nni hɔnom a, na ɛsɛ aka wo a aka wo nko ara, wo nko ara na wohyɛ fie hɔ saa, ɔho. Me nso sɛbi memfaa bɛrima mpo da. Meka sɛ ebia bɛrima bi na ebia me ne no daeɛ na aba no saa, anaa Enti medaa ɛbaa saa no wobɔɔ wo parent amaneɛ? Mpakyɛw, mɔmee mahu sɛ mefefɛ, ɔmo abɔ me abɔ me abɔ me a mentumi nka, me nua no abɔ m'ano sɛ ma menka. Kafra, wate? Mepakyɛw, Okuada wobɛtumi abɛhu me office wɔ Hwaa? Mpakyɛw, mɛba paa ma. Ei, nneɛma ɛkɔ so o. Abrapa mo ne anya saa adeɛ yɛ na me deɛ ɛyɛ anam awɔ de me o. Ma ne deɛ no nso so boa ma ɛsɛ nnipa bi gye wɔn firi ɔhaw mu o. Ei! Sɛ Nyame nam so gye nnipa bi firi wɔn ɔhaw mu. Ɛhɔ a. Hello. Hello. Papa wada wo mɛmɔ wo din o yɛntie o. Mepakyɛ o me deɛ na meyɛ aberante a yɛwɔ fie sɛ nkwadaa yɛsisi so na yɛwɔ fie na me na me nua ne ba fan sɛ ɔyɛ me maame me ne ne nyinaa yɛ ɔkyerɛ me kakra na ɛgudu baabi ɔne me sɛ sɛ ase ata yɛ deda ɔne me daeɛ ara ma ɛgudu baabi ma me ho mete na meka sɛ menyɛ bio. Wo wo nua baa ne ne wo daeɛ a na ahome te. Me maame nua. Wo maame nua pɔ. Ɔyɛ me nfa sɛ me mama nua ba nti ɔyɛ me maame. Saa tam na ɔwɔ mfie sɛn? O saa tam na ɔno na ɔwɔ bɛyɛ 18 na me na ɔwɔ bɛyɛ 15. Yɛnkɔ ɛ. Nti ɔkɔyɛ me me JSS nti me JSS no na mesɛ menyɛ bio. But ɛfiri hɔ no. Mɛsɔ daeɛ biara no sa me ne obi a ɔfiri m'abusua mu ada a, na me ne maame nua no reba. Wagyae tete no nyinaa physically nyinaa mu ntirɛ mu nyinaa no wɔfa wo nayɛ mu ntirɛ mu. Lady, awerɛhosɛm paa nti na mese mewɔ 34 years mefa ɔba a na ayɛ basaa mentumi nware. Momfa ne namba yi na odiyifoɔ paa mmɛdwaa naduru na nsɛ ei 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 yɛyɛ program no incest deɛ anuafoɔ a ɛfa yɛ ho ɛne ɛne twetwetwetwe masturbation deɛ ɛme sɛ Ghana deɛ yɛkyɛ yɛ mu mmiɛnsa a ɛmu tu obiara yɛ bi ei hello hello oh mohwɛ ma yɛ neɛ mepaakyɛ ne hello hello papa ma wodin deɛ na wayɛ no ho a wonyaeɛ anka woanyɛ ah, mepaakyɛ ɛbɛyɛ te sɛ mfie bɛyɛ eh, nsia o sɛ nson no yɛmfa no sɛ nson ɛ mhm. na yɛyɛ boys bɛyɛ seven ɛna na na ta dan baako mu ɛna ɛɛ na boy boy baako boy baako deɛ na ɔnka yɛn ho baa ɔno no ayɛ masturbation more more than 14 years ni ntumi nyae. Wotwetwe saa. Hello. Hello. Papa ma wo din deɛ na wayɛ no ho a wonyaeɛ anka woanyɛ. Ah, mepatwɔ ɛbɛyɛ te sɛ mfie bɛyɛ ɛɛ nsia o sɛ nson no yɛmfa no sɛ nson ɛn mhm. na yɛyɛ boys bɛyɛ seven ɛna na na ta dan baako mu ɛna ɛɛ na boy boy baako deɛ na ɔnka yɛn ho ba anadwo bi Ɛna ɔbae sɛ ɔba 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 bɛdae hɔnom. Nti yɛda hɔnom ara anadwo no ɔse ɔrebɛyɛ ade bi ama yɛahwɛ. Ɛna mese okay. Yɛn boys no nyinaa sɛ okay wode ɔnyɛ na yɛn sɛ ampa ara ɔ like yɛhui no ɔde ne nsa ɛne na nenam ne ne bɛrima ho. Ɔtwetwe ne bɛrima ara na ne sperm ba abɔnten. Enti daa anadwo no a ɔyɛɛ maa sperm no baeɛ no, obiara amfa n'adwene ankɔ hɔnom. Yɛde yɛn adwene firi so ne yɛdaeɛ. Enti me following day anɔpa anɔpa na na medware. Enti me me megu so dware a na me sapo a eh, towel eh, yɛka no sɛ sam samina ɛwɔ mu no ɛkaa me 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 bɛrima no ɛka ɛka me me bɛrima no ano ɛno ano no Na na me sperm ɛbaeɛ. Ɛfiri hɔ nom no, mayɛ masturbation more, more than 14 years ni. Mentumi nnyae. Wotwetwe saa? Patwan. Ɛneɛ sɛ 14 years deɛ mu nti nyinaa tete. Mayɛ mayɛ ma ma masturbation Na wa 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 watumi awale deɛ? Mpakyɛ dɛ me me meyɛ young young boy a me me menya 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 nware me ne me ne girl me ne girlfriend kora. Na mepaakyɛ ɔyɛ a wohwɛ pono? Ɛɛ no ɛ ɛwɔ mu aa but ɛnyɛ normally me ayɛ na me me nsa na mede yɛ. Ɛyɛ deɛ na ade yɛ? Ɛɛ ɛtumi bi si me mu at once sɛ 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 meyɛ na na mayɛ. Enti seesei wopɛ sɛ ɛbaa saa no, ɛde ɔhaw bi abrɛ wo anaa? Ampa sɛ nsunsuansoɔ a ɛde abrɛ me kakra yɛ adwuma mma adwuma mma ɛna like mentumi mentumi nso mpɛ ɔbaa menhu ɔbaa na asɛ mefili sɛ me ne ɔbaa bɛkasa. Okay, gyina so kom na ebia gyina so kom na fa wo namba. Okay, okay. Hey, masturbation nso gye ɛɛ gye n'ani o. Nso gye n'ani paa. Linko Wigs and Beautician. Yɛn kɔ hɔ. Wɔsi wɔpɛ ɔbaa anaa bɛrima a woyɛ tire na makeups, frontal installation, easy cut, hair braids, ken rolls, ɛne etire ho nnwuma ne manicure ne pedicure biara na ɔne wayɛ work and pay. Ɔno yɛ adwuma. Enti w'ani gye ho a yɛwɔ Brɛma UGC, Asabere Junction. Kɔ hɔ sisi ɛɛ. Ɔse frɛ number yi, 0598 83 0611, 05. 98 8306 11 ane na yɛnkɔ yɛnim ɛhɔ a. Hello. Hey, frɛ doctor no. Hello ma. Ema odin di ebiem. Ɔkyɛ me na adano Thursday me kan so ɛni kwan na me kan. Ayo, wofrɛ wofrɛ bɛdidi matam no. Hello. Abigye, monhwɛ no ma me. Hello. Ma. Wo na wo se Thursday wofrɛ bɛdidi matam no. Ɔkyɛ ɛyɛ me a. Eti awia yi wofrɛ sɛ deɛ yi. Pakyɛ manu me ho na mebɛpa akyɛ me srɛ ma. Yoo ɛne ɛne wo maame mmra ha why na me mmɔ mpaeɛ yɛnyi no me no mfiri wo so nyɛ saa deɛ wode bɛwu because sɛ menyɛɛ wo hwee program no a ne yɛyɛ no nso yɛmfa ɛmfa wo ho na wofa afon frɛ bɛdii me me maame panimu ɛte sɛ me odiifo baa wobɛdii matɛm Wo audio bebree a wosu a wopa kyɛw wɔ phone no so. Ɔn sɛ yɛfaa wo number no, yɛwiei a yɛfrɛɛ pɛ ɔse ae ɔno ɛnyɛ ɔno a na na phone no kura obi. Nti ohuu sɛdeɛ yɛn ani abere no ɛna ɔyɛ audios ɛbɛpa kyɛw. Ɛyɛ sɛ wafrɛ ɔde ato so. Yoo, eti mo a mo se mobɛdi atɛm, obi nyɛɛ mo hwee, mobɛdi atɛm, mobɛdi atɛm, mobɛdi atɛm no, me se yɛn yɛbɛpuruvu yɛn Nyankopɔn akyerɛ mo. Hello. Hello. Ɔbaa pɛ ma odi ɛdeɛ na wayɛ ne ho a wonyaeɛ anka woanyɛ. Hello. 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 Ɛdeɛ na wayɛ ne ho a wonyaeɛ anka woanyɛ. Uh, my masturbation for so many years. Pacho waware. Macho dabi maware. Okay, ti wopɛ sɛ wogyae wɔn. Macho ahe. IBJ yɛmfa fa number gyina so ne yɛmfa wo number why. Kevin kan kɔfa na paa nya bere no ɔmmra na masturbation foɔ no sɛ ɛne ɔbɛso wɔn lion so ɔbɛyɛ wɔn deɛ ɛsu na ade korɔ de bɛyɛ wɔn no wɔn ɛti mfiri wɔn so ɛsɛ Jordan mu na ɔde wɔn ɛbɛkɔ o sɛ nso lake busumutwi mu ade korɔ no ti mfiri wɔn so ɛ hello. Hello. Pacho, mentie wo ho. Hello. Afternoon. Ame. Maame, afidie no a wote ho no ɛbɛyɛ asɔre hɔ. Ɛma yɛ feedback yɛnte deɛ woka no why? Meda ase yɛgyina so twɛn adaworo. Aha, yɛntie o. Mampacho, mehyia bɛrima bi.